buru ni asan ate kokko ye kire fita ni asan a kire tuntum aya sompa se panipa no a ye ni dancham muruso ye dansuo mu aya sompa se panipa no hey abakade kumasi dom ena yakwa akoyanimo ena ayobra ayoko a obenya no sompa se panipa nim aya dawuku ada bia ene ede wobra ayoko ede eba na ene obra yoko no ye ne apostle boa ena ebedi nkomo ena ebekoni akwa kodi prison nkomo esan se apostle boa ekodi nsensemme ewo apostle akache enu mu no mante ase wom se dabi ye do bekọ court no ena yedi na asem ena yede no ekotumu ewo nsanwo mu ede bai ena apostle boa wo ye ya okodim ewo prison ewo nsanwo mu na ne komo kakra oti ho no wo so okoto Ghana penifon bebrebe ewo prison wo ne wo bebo wo mudin amia use nipa bia di senseme ede bai na to ye de bai na si ye ema apostle boa okodi prison orofo se ye ka prison padia na ye bedi hu nkomo a se wo nko prison bi da ho nkomo no untumi enibi emre bi na me ni prison ni bi edi nkomo na na asem o kan se ukokuma se na duafi a emua bi afro mo krokota eni o mo taa wo ho a wo mo kyan due wote wo mo kura no anete no enya asem keto akura na saa krokota no eno na afri prison ba wanhwe yi na kofa yade na eno so de ababe hand abehran kra ukrum eno eye asem foforo kra eno ti apostle boa ewofia ene wo bra yokon ye ne no ebe twetwe nkomo na ye de akoyenim lo pipi wose lo mumu de eye sompa sempe nipa no na ye ko akoyenim yenim ten no so aba pa sima sima ensia was sompa 93.1 ye de atwaguo e was sompa social media applications no enyina so Facebook YouTube Twitter no ene Instagram no nyina ye adwuma wo or for subscribe share afufuro hwebi na wontie bi enso emfa free ho ye ko akoyanim yenim ten so pass penipa ye beka ne ahye yetiefo nyina bose television no nyame ya domo a empenifo gu so ye ho adwuma ebeba na se beka atwo se na wo kyena no eno na akoya asem foforo no na ni da so Sompa TV no ebesa ba na ebegina na supreme wa santimemba sanse wo manfo a wo busa se na TV na kosi sei no enya asem ketwa kra yo bi ka kira santima wo bi kira santima maka kira so twumadie we so aha na abatim panisem aha na abatim komode aha na futu sem watetra brabo na ya brabo yie no Sompa asem penipa so na obete no Timothy Newsum Saprensiames. Seek ye the kingdom of God first, and all things shall be added unto you. You shall rather than a tenant cannon at Jack or say what the back home. Now, what they can hold dear or for no full package you. Ye dear ni be a woman, a dance ye near the adi woman, see canning in our account. I don't know, and then not in your package in a beboa, and don't your best radia what they say, ye what them had they call me a package in be, you could feel near Biswa. Yes, you to me asre edi agu ya furu so ene obete wo mono asamwanka omwasamwako kote sana the nation sanke wo falumba yensre nyame ahoden ene na yaresa tumi no na omfane sa enka no sanse the nation sanke watoba nyame ene betumi age no bible na nyaka se oka sa se yeni aduaba no na yemfa haba no sa yade dia ekwa bi so no na yade wo ho eno nti no ye yade a moma ne ha yipi sanse akwankyere gya no ene nyankopon wakere ye kwan no dadada producers ene omu edi dwuma ene eye kwanta bisa Isaac na ye nyina kwanta so twemani anokwasem na nso hwa na ye begina ni babia fase ho na gina etwe no kwanta bisa omu ekagya gumpa kokosa chiyabu aflecha production room omu ni agro wada wuruma enene yenya bi na yede besemo yebekusa na se uyi wani dia ukusa wanhwe na ahye ba Sompa asem penipa de ye ni da ho sa abo wo no se ye behyepa dabi
yebekusa amana dodo kama wokɔ MC a hoso a Kevin wo yata wo bɔ adwuma Kevin wo bɔ adwuma me bɛ adwuma no tie MC a hosa ya na ayemhyehyɛ nim kyerɛ sɛ wo ye bibia in order na wan kakura wonim de wo ye very sharp and fast sa Kevin no na sen na ne tiri no ho asɛe kakra to mu no ntino ɔyɛ hu yie na kyerɛ sɛ bɛma ho ofɛ nyina gyina sika so bɛma ho ofɛ nyina because Kevin kakra ba ne ho no won amu se ne tiri no ɔyɛ hu yie na ɔda sɔre ya no ɔba wonunum kura na we die sika bɛma ɛno ti kwadofo so ka sɛ sɛ wokoto sɛ sika da border so afa bi na ɔyɛ ɔhene daachi bi no control bɛba so kama pa azuka ono na yefre no Chinedu Iwe ne fa ye Ghana ni fa eye Nigeria ni wone Kevin na eye adwuma no obɔ adwuma enya asem keto akram kofro bofom pa be ma asuketu am yi pebre na asai aboaji fonsuo 19 fonsuo mini funtu pa katachie serebia bonchina na atwetwe kodi awu a ye twam yansa ne akosa fonsuo aboaji mi nam tie twam nam de so pa asem penipa no edimrika kri me papa wo faase Cynthia o jama setabre na asem o kan ye minya ka da biada wo ya babunu die eduru ba bia na opa adwuma bia yo na daachi bi anko dane so asem ewo wadidie eno nayim eno ti Cynthia ewo jama setabre wo sisika da chichide achi a na opa bia fa entwen mane nkodi ponko ho sanse wo hwa chichide nantie na hwe ponko nantie ye griga o wo beche no unya no babia eno ntino sabre ya sikada chichide achi na wa pebi afa ya asem kese pa ye ko yanim ten na ye ko akọ kokote be ma bibia boko de fosu ya kani cho se ya cho so ho ye nyame wo tumi kese pa tumi bia be hu be ma na che se o shata le kama shampabwa kama perfume guno perfume no to ya che esa atam na hu na no to ye ata na ehye na gu wa che na sa atam na hu ye no to ye emu ana kade aka botum de no na kande ni wa ntimi she na kande ni wa ntimi she nti ya na obi wa hu na ya na ma no so hwe ne ye se mi hu bia bi pa de wa si address nta no to gu wa che na mpempren na kande no we se kakra ba no sanete kwa na wa dress ya utimi se wo hwa utimi se wa tiesi fom enso na botum no nheda nye papa kakra se ye fiti baabi ansa na ya bedru baabi bia na wotwe ni nyina ne bi kura na nipa wa mele kura na onyanya bi ba utus wasi fom kama so bi ni enso mo say enye complete o dabi enye complete what you say ye but to so ye o je ni kwa so ko shiska dabi wagu hwani mo ase ni kwa so ko shiska kwa se me bia to me pe yo bia to me egusu ko eto egusu to he na what you say ye na to be na ba nyame Kevin tuwe ore na unse o se Jamaica ni o se Jamaica ni pa na so akade aka na o ka bi se wa fe na wa ye tiri wo ye na bibia ba ade bibia ba na o kaka wono sa o na de na se o shia me o so to me out iza woni ni nwata no o mo fa nyoma ni agro Kevin woni mani ni se weekends no be po mo tiri ho aya ipamu hwe ana manvo mi se me mo sika o da o mo mame na wakwala ba akwi osika na nsen mi usense asendo anu na ma nwa mi finish na eba mi say ta na osika na interview o kwanye kwa mu utwa ma jese di utwam ye osika de gebe sem penifo na nko man nka ma osika nyame ne yebo osika ba na wonim hwe Kevin adawro ma and I'm say Kevin sabia ku sabia nya do safo mu ani ko wo ho nyame bi hira Kevin wa baba me bone say me sure say no matter to ya ene mpanifo be ka say because the situation one ko srade na we say ma we ni ya na che ene che ba bia yinhira na ni yiyi ano so so na no bende we say anko fo bi ti say brother first house say anko fo no ya na wo mo bro wo mo oh yes
nti me sure say no matter adwuma wura na sa tamonta ma ha na menya sure so hu sika menya sure se ko hunu a menim de otumi ye tifu no apedwafo say ai your friends say manager enkwanta bisa so ha ono so say nipa ho ye ne mobosa na no ma na me sure say ntoto ye nti no ma fa bibia be kokko ye ni ade ye ncha vera shito na na vera say de nya sam ketu akro shito no so asisa ne kunku no ya je se mu se vera de ne number ne vera de din vera ne de egun na on package na e fe keke nti na meka che nkola ne se we kura nya nkola se mo we bema wa wari to vera shito kusi o kitchen kwa ku shito no etimi kumkom tem etimi kum se on se gare bi wo a o mix ya dokru bi wo a mimi se ya na tas me to dokru a mempe o mo shito no o de nti a mempe na men kan fi so de vera na nti o ko dwa so a se dwa mas ba bia supermarket o so pe vera shito ya be ma obi ni ade na ka kwaku asem se nyankopon de jese obam kwaku de nti se obam o nyame beye ne mum nyanko so bo ade obo ano ya o man empa bo ntimi ne ko ba bia du no wono amwa nyame mo no ne nyina ye bompa ye kwaku ba bia obi a nyame chiao na aja ye di dwuma ma na ya wotimi tena se this was Janeto eden you say na no kram so mo chekire ne bo plagiam no mo de ne fato ko ne fa no ya na ontimi fa ko ontimi ncha complete send your matine dabi ontimi ebeche pa nti so baba me chaw kwa mbiso kwagu baby hobia atana me so ne pani be ko na umpum azuma nurse ya o emre upa ma ne de so e current boxing ni ni ko sha obabu azuma but we be we na umpum ma emre na umpum ma emre nti ya bese ya tifo ne ati said na wo kana ya ze tv ne de ya da ya na wo se ne be lady be frame free ye pa no na me catch as a wo sam say make us o ya ye nko ba be wa na ye red was ye ya de ye nya wo se nipa afi no kwaku wonim bibi adwuma no de ye wo sompati oh yeah na menim sa manfo hwe ye se tv ni nya problem kakra no enipa ebusa no enyasem ketwa nti omunya botre me papa bi owo hwe ye bo happy tia cheche oda wona wo de bia wo mo te du me bi wo a omo fro kura no ye nti maka chom do munya ye guso na ye mpese ye baba be so kwam ni asan enu nti na epese de no matoto na kwam na ye tisim ne ye kwa enu de ye chimfuturo obo ye so aban kwa ye ntwani okodu ye konti atiefu nya boche ne yenko o se ne ene obrayo ko ya na wo bra no ko atima ye ko bia mamre bi atwam na kwakwo bia ni wa woni asem ka wo wiase ya wo ba ya wako ba de pen ande me ko bi da wa so mota pen ma twe bloso pen na mota de amende me so bi da ena no mutu foundation bi wo ye kire ho na me ye me ho memasem na friends obi discuss obi de ata na me ma metiase na insu o ma me nom no da no we na nko na chene so da nko bi da bi chene nko bi da ya na o mre me ne madam for komna bo ache black tea so e post ni ya na o mre sa gwagwa sa ma da mabre o chene ne ya kama na de kwa chene fe na gata no wo che papa o ya pesa kro be chew me papa dan for contractor bi na o ye adwumadie bi wo bosome frɛ ho okay asiwa na otwe blows no free form na ade akosoro hwe kuna me se me twidru ba bi na me beda ho na se kai bi mi nko bi hwe adwumasi ni akatua kra me de me madwen me ho akoni adon concrete me ma me wu ha concrete no se de we si don concrete don so che mortar timi don concrete be se firi akoka kwan nim ni nyina wo na wo bete de afro so aya asemu ntenye yize na feeling so duma feeling unye bida said na ye feeling ni ato block so so oh ya wona omresa amadwuma ko ba de zuda madwuma din am ye no wiase ane foundation na no mutu no ye yo ya mi nwa baby ye wo Fox FM na mene ne keke pa na utukwa kwa bruche friend Big C minim se won ne da oh Mrs Tabi Mr Mobi a won Big C baby wo bia mo kan che se ni nwa ba mo na sama na wo Fox FM those days Big C
otu kwa wadan na ni ama me okay Big C ezo kam ne na mesro mo Facebook ni mo YouTube ni ade na me se mo hwe Big C ma me ni dia ne mna ne no Big C ni fie ne papa fie na ne papa don pa okay ade se ne papa fie kuma na ni fie ba ko na otimu ne ma na matewa askwa enti Big C wada ne man de bi wa na otu kwa akoka ni wura ho okay ewo Germany enti okwa ya maintain nka be na menwa ba na oyeni pa se odi ahwiase akode na ona ma me hu sika ya hyehye ne fewura soamu a ya sika to na me no ya ekọ na mse wo wanya ni papa ka bo mani kire obi ma odi tu be sie so ma ba ka che bo ba mo papa me be ma no mo papa me sum na mo fa sika the Big C baby awo bia me se mo kan je ni nwa be ma mo na sa mo ase o ma me ntenenka ya yenko anim na ma vote okay ya so pass peni pa na medika kan kiro se obetumi ahwe ya free Facebook no ya so pa 93.1 na wako YouTube no obetumi aka che live enso ewo ho orofo 93.1 ya radio no eno na so pass peni pa na dwumadie dodo no a yidi de efa so ene ya obra eyokon enti no muna samu abuza aze ye wo vozu bema wo brabo ne bia ye ko ama wona woni masante mampon de me mami wu akiri no na wo bra no enafo mo mami o eduru ba bi na yesre ne ade o eno ti se duru ba bi na koba ne se ya na yese de na ase kese e de makru po twedi ampon ba se yi adom o hawo ne amane be na wo famu aka se ka oba afidie so na wo be kana de afutu sem taato e de ma o manfo wodofo dwumadie we fosu aboaje mia nam hyehye ye da wuku ada bia ena ye di abrabo mu enkomo na abrabo mu nkomo a ye die ne bedan afutuo e de ama ye mabunu a eba sa abrabo no ankoyie sa abrabo no ekoyie eno ti makanto say in every genuine success in life no there is a setbacks e de ya kwansidie beba na kwansidie ni mu no enene ukwada bia no yede ye futu sem no efam efri eba ene apostle Boa ewo fia ha apostle Boa osenado da kwakufu ado papa enya asem keto ona wonim no na sompa TV no ewo pretin de omunim ba bia ye komo twetwe no akwa kosie ene ye beko prisan ne duafie eho ene ekodi nkomo de wom bia no ye beka de anya nyina no ne ye beka akira ba ne se onye ne yie na ye nua no mo ne duafie no sabia ku sabia nya do mo ye nipa emoje wo ye mu nanu bi ne wo mu no na asem binti ye komra sisia anokwasem se wo bra ayi ko abrabo no enafom orofo abrabo ye bonapa o na se ka abrabo no senya kwansidie bi ewomu a eno obi Canada ya so kana niso ade hunu wa abrabo mu kirewa ka bo se okurasika akobetumi abobra pa nenso so ya asem foforo apostle memo akwaba ye ura mi ura kadachie bibia boko de ura de adom mi ura na wonso nyame kurukura kakra de ura de as ye shia ya che papa shia ya che ma fi wonso so Sumpa FM na sen me namwa na branti bi se kadachie papa ya na ne twetwe nkomo na ado dan kwakufu ado on the side of Free Street anakwasem se papa wa fam no te hen fanam so obehunu Sumpa TV no yede ya obesan aba prophet bibia kwani o apostle bibia kwani pa o yes okay bibia nkasa kwani o yes okay ye moso wa hunyo ma o ka o kan ya madwi ko ekosi machia nanka o ananka wusu ami hu se me kansa na wusu ti na wo ya yemre apostle ne yankomo twetwe no ye be bie face kakra de be na du ko pie prison ye be summarize ho ye baba be center o prison be pese deep prison komo okay o hawo nya mane be na manfo kom okay aki susu se ka ban no treatment bi o a eni kwa se ke mani pa kom ho na ke ententene nye ne yie na ye de na saafo no an bi koba be sakra ya asofo dodo no a bebre ebi koba be ye adwuma so de boa wo man no bebre wona asabia ku o monte asem no de
me fan say ya no mo hye da no so san say se ka say ye reinformation dia na se format foforo ho dia nyame dom so no eni kwa se manyo bebi eko man prophet di yentie e de be na du copy na du afie yo me da se masem nyina ititi and say na me bo me homodin wo nsem pa as a businessman na business a me nyina ye gwel adwuma okay as gwel manager so to fan wo me ton fan wo na ansa na me ton fan wo no na me ton ensa wo ba okay kasi bi amenti bolga hono nyame mu no kwasem ni ho de wo ton sa o te so pa okay because sebi en o shiwninti omo numa na omo yi matumi ada nti me fan sa wo Accra brewery me fe bi wo Nsawam brewery okay sansa no mo frɛ no Sumpa FM okay mitumi hu se bi matindina Bramsco hotom na kama am kama nti na me wo contact ho me fa ho so ma be fa Guinness brewery visa station si na me kokofa bi na me de aba bolga na ma be ton ama me na me distribute na me ton ma individuals go for baho and a beton na chene adwuma kese na ja me kuremu nti emu a ana KBL distributor so ho ono no sebi utafache esanso ofri asia ha nti ifanse asante mem no hu seven so me asante ni on na me ton ensam ene ene otwe me fam okay no ma me supply ni bi no ma me supply nipa me class e fe na asuna ba da pa onya no ba bi ko okay na onna na ye penny power KBL no dabi no council of state or MPP in government him okay nansi anu but na o agent ema KBL okay ewo Upper East nti onna o de ne truck eko loadu Upper East nsanyina no reba no ba mo amotonsa no achecha amamu nti o invite mama bi nti na me daso na Lawrence information ba say watete ensa nyina so hu ke odin kan ekrusu factories ni nyina nti akire it is ni 90s mo so be kayo akire na obi e na omode prices sha no must new control price no control price enti menya media naja maton control price ya mo de ba no na ebinum so gia na omo de omo aton that time na ye 4 cedis 50 pesos control runs the buy but go for ton 7 cedis and na KBL frontier so no mo ema auditors ba bolga no ba bolga no no ko randa so ni mo no ntura wa no beto se no mo editors ja mba me hono beto bi o mo te 40 50 pesos no mo zam sa na me ton sa na so stipulated price ya de ma hendo no mo chiro e se na ho fo na aye se o mo pese o mo yi o mo je ayi ni fi asona bada pa na nsem asoma me kan se KBF for benefit no wa omotia ombekai plan no mo shen no ompese o mo gina bolga ni bi na ye supply no okay no mo yi papa no fi ho nti omba en papa no so ma o mo tna ni fi no mo ye sa exercise no nti o mo ko en ka chense yako hu abrantie bi sa de na me abrantie o na me abrantie sigaranti man no unza ko bi boss anyum no good and I say abrantie ba ko bi won o ton de for 50 pesos and I say that mo in particulars no say I was here friend boa
Now we use control price no. Control price 45. Okay. And I'm a ton. Yet you. If you say me call Accra Brewery there now almost the control price in the mama say monko ton say. Okay. Until invoice ni na hye so. And Bramsco also no all the same thing. So Guinness and so the same price of the amount. Until no untumi ko emfe bi nkoto so. What ma say? Matias. Ntimi dia na me ya no. And was in ba ben. Must be one friend the sport. Okay. No see the sport. So me nua kuma no. Ndi nyam nwa so to no 4 cedis 50 pesos. Lawrence price. Okay. And now if you recommend me, if you are 5 cartons of ba me no. Recommended from KBL ha. So I'm 120 cartons. Okay. Just over promoting me. Yeah, me shall say Accra. And now one of the Zion could just say, I could no put na omun kofono. Ebe to share me so. So because we'll be turning there 7 cities. Now we'll turn there 4 cities pesos. Do say o mojuma. Oh no. And a question. Na mse mo inform soldiers ni bi ya o free area wa nkora mse sa me no mse soldier for nkora na ateki over nti ombeto share me so tina wo ton correct price no wo na beto share so me na ombeto share na wo mo na wo ton be 7 cedi na so and the minimum was esan se no mu free krum wa sanity eno mu kun atia wo a wo ye hoho no asamba ko mu aya na me pese me kan but na me kan ye time no na omo pese asande for ne krum wo nti asande for businessmen fo nyina omo nyina dwane Sompa FM na bolga no sirem bolga pese asande for betena da bi nti asande for wo nyina edwane wo nwane a shishi bi stores boko bolga boko de bolga ye she mu shishi bi mu store me so se o mu she no so ya santininti so ya fa bibia se o ton ade so men ton bibia me bro so ade na o se mo bu me na mo shi mo na mu kura gwetiri no exactly asem no aboso because o mu shishi bi store nyina wa Mr. Poku bi am so mu miru nyina poku fo bi o miru nyina ewu e wo bolga ho bolga me se so bi si me boa what ye nka nyem se asmo aka na oboa Musa become see me bona make said this is what exactly happened in those days. Mr. Poku boko almost share the store. Say me ofi duase. Me ri efi duase. So until me no mu nyina e kama. What you say? Almost share the store, Mr. Almost share no. Mr. Crampo no be the end my high. Almost share no. Wow. And in time me ja Methodist am call you Papa we aso. Methodist software si ho. Osuro o ma me nchen. Eti omo she store no den time oboga ho no. Enipa bi hwere wo mo nkwa na. Debi. Yes, omo pese omo nhuna mo firi ho. Mo fi ho. Me just so say wo fi santimem odu ho. Ho enye easy. Ewia katabin. Nti wo ha nso be adwuma. No nyi bia be ya asemo na me hya ase me ka kire o se me ba me hya ka kire o se Sompa FM amu am kwa nkuma tab na me jail school every fan cool na me jail school na me am bo modern su adwuma ko pie ho na chese me yes ade we nti o mo she store no na fi me ana papa se wo mo esa bremi nsani bi wo na me ton ya mo de be free me kura ewo bolga say so de hu anyo hu o ka kro ni oh ma me kem nya me kra ye ma dum ka me ware o ba ole only say me wara me ira me wara sesero no so papa ewo ho so papa samampa no ne ire ne manyina ntin kra ba ko me wara na ne ba kuma se ya okay ntinu sa ensiana mu no mo ba me no o mo sa bo me jutire no na me tika no nyina na fi wo mo a madam fo no a me ka se
me can be mre bi say omo ba ebe no monsa okay enu hu me and what the forms no buy and what the mama forms say meet me I feel them so between ourselves me sign now over sign now bottom plate me sign me can came one sign it's okay be filling station oh so na mako hu school kakra smart before no se kase ni menya dey deposit nam so me hwe mboto menya be 150,000 in those days so okay na pandemic so omo che me ni minu o ti ase soja fo ngora no no mo the omo man cement no me and mo yero da me so ma me Bram school to abako say na me ton ono so no ton cement eti o ma Bram school na me kakra say mama hoden nti papa yi o ma me san ya o ma me choose ka me nya share so no 150 no ma me ko training awo tamale na mbibie station no ma me eno ho asem omo say station no emfata kambonga emfata bolgani ut kambonga ut yasie ut yasie chese santini omo sa no mo frɛ kambonga okay na me ye juma wo ena mati amidu NDC ni sabre na waba nti baby omo share me tank no special prosecutor ofi former special prosecutor ana me hono baby ana tank na she no tank no bie ye hu ni nsuo ko mu nti omo se me di nsuo afra petro na me ton ma wono nti omo sheda ebe che me ko administration ho na me no mo nyina de kusi ani se bi man go school dance ko school kakra what did nsuo afra petra solution be na obenya esun se odi afra odi crazy afra petro and obenya solution no between the gukam but we see ni adade be ebeba nti bomo CDR for twa ho hie nyina mbisa ho no ana amidu busa mo se o busa koshi mu ya no sata na mati amidu no eden afi no wonna no secretary no mo from secretaries okay and they regional ministers no okay near from secretaries okay nti wonna na ye head our administration no busa CDR for no obi adu nya no we nsu fra petra unya solution bia oh jami mame koye almost a trap me bio because ni para ni adwuma wo goel no ya me onyan baby ko no taspa otumma befa engine oil bia 200 na me ko sim enam kuya nti so hu me kwa na me ton ma wo na me ton ma wo nti na me nyiska pa because drum na kan say empty drum turn over turn be 1 city those days empty drum na tell me iskapa okay na enkofu yi edu omani si miswa na one day mako tampo me be friend station no me ko gwel cousin some people say oh Accra hono me di party baby ma police for ya omodo omo fangu ugu na omo enwo petro egu okay na CD afu yakotobi akotobo kokwa anu so no mo ama Sumpa FM media men for akoya report say me smuggle petro hey bro nti ehwa be newspaper mo bi shebe de ko ma be kiro oh some years back 94 90 no before 94 no 70s what I say 70s 80s as na make oba ya yem fan to TV no so na manfo hu bre
I don't want to go to her. Now, me was station, Gwel station, Accra, depot, and a task for friend. He said, I said, what did you have? What to paper? I'm paper bay. I say, no evening news in those days. In terms of this, I will evening news. What's it called? Evening news. Me got to share now. I know your paper. Paper. Okay. Evening news. You actually bold. Said boy, a smuggle a tanker. I mean, a drum of fuel to Boko. Hey. And it has been intercepted. I mean, it has been intercepted. He's now in the hands of the police. Abraham is more a crowd. Brother, somebody papa muno. And yasem ketwa. Enti, madam Fuman was a young call or office. You two and a mon call every day or more office or the channels. Papa now can I ask them so I action and winning. The band say, no, so information they buy if you buy the no catch on them more retracted within week now at the Bogo court. It be assumed. No, Pacho. And the editor buy an old book to Pacho near the chair or no more the buyer more retracted for Monday, Tuesday, Wednesday to Friday or in those days. So, okay. Now, Nyame home. Nyame fa hu die no. Ansi hware o. Debbie. Brother. Se fidie no omudi sumu no omu nya wunyiw. Na se yeso obi benya wan so ana efifi anamboa. Anokwasem. Enkan sa? Asante ngoma no be kan kire wo. Asante fo ngoma. Se da sani benya wa. Ne fifi. Se die mi school time wa disisi nyina ne fifi adinta. Ima me wo mabun enkono. Me ne penny. Na adwene e very sharp on. Nti me papa wu ye na me say me hwe nkora ni nyina. So the adwuma no me ye me nua no nyina tra me nche. Papa ndus Franco Sompa FM. Oko pension na see kuku board. Omu nyina nkora nyina afa me nche. Betra me nche. Bebia me ko bia me ye adwuma bia me nua ho. So be ya o mi do mbesi na me emu ni se o ma nua no o mo mu gine yi a won so wa o ma no o won so benya asumdue sisi de mitim sanete. Okay, yane Apostle Boa ena etwetwe nkomo no abrabo no ka se ye na ke bono se Nyankopon to nsem na se empo wonye ba pani kura si enim se de wotwa sane nim se na di akye ade a na ka de odi ka na wotene kwa no a ona wodi na chi nyina famu a sika beba wonsem sa na se ka wiase na kono sa na de ben na yehunu enne wiase a yewumi da sani kura mpeso ne be yepe wa wo ma me nwia ba papa wo ma me nwia kura ne ba kura no wo adwuma be ma bia ye no esan se mu mfiri yefunu ba ko nti no o ma mo nye pe e wa busua mu Apostle Boa se wono de Debbie ne papa wu achi no ofato ne ho so se obapagya ne nuanom a omudi na chi nyina sanse ye de jawane ye de asoa wo sanse wona na ye bapani enkomo ya ye mede ho ne mefa mafutu sem ne de afiri aye mede de we nya mmongura prison ho kura mponi o na anu Sompa FM yeko na ye ne Prophet Joseph Opoku adweretia ye ne no enkwatwetwe nkomo emra sei Prophet Joseph Opoku omanfo dodo no aso mafe no sanse nyame asem de untimi kwati nyame asem ayese kukurumuti so ahobopo a enye yie enonti prophet abeduru fia ha na ene ne ho aye fe se ka TV no ho ne ho ya aye fe enya asem keto akra prophet na wama ye hu se wiase no wodo ho atwire kropo twedi ampomo a bibia besiu yie kwesa abo akokoro no wo fa no yonko akotokoro enkasoro Yankopon ona ewie bibia mu die prophet enso abeduru fie ha enya asem keto akra
Prophet Joseph Opoku no adwiritia na saa na mfrɛ no obiaya o se sofo no wa adwiritia no na kyese hono de se ka difudwuma na obia Yakopon kasa ne ho de a na ye Prophet Joseph Opoku Prophet memo akwaba ye ja be mana katachi bibia boko de yesu ada ma bibia boko na say TV no yes saa no ntino yishia yeso ache enti na me ba sa na de me ba besram okay ne ya be hunu ade kura aja ama TV no enti me ba nyame beye se wa akura ni se nyame aso TV dada sa wa so aso acha be 15 for the na me say ne yaso okay yedi yeni na sana Prophet Joseph Opoku eka asi TV no enu be 15 for kono na yaso okay Prophet omanfo dodo no a ene di hu adanse dodo no a ne bodi Prophet wan kase wasuma 7 a sabia ku sabia nyado wo ye nyamedwuman wo hwe difo bia ebu amavo ji wo sika kese de obeya ma omukura enyiyie na nso wo de eduru ba bia wo mo abakura na wo sika hwe obotum na wo sa de bi sponsor amanfo na wo nyame ne ye hwanom so nyame ne ye de ya nwanwa pa wo Mr. Foley nyame o nshira amen anse adwuma na ye no edan so FM nye de penyina na ye de Nyankopon edin na ye adwuma Nyankopon ne de akoti se sebe kakape bi hwe obi botomu okwa obeka wo na obi nso kakape bi anya den enhye ne botomu okwa awanye den onka wo de eye no kure na obe den obeka kire wo onse emre bi a ma bi ana ne ba ene efira ode ne ba na awurade ma meka no kure kire ne se akola nani na anya den enye yi enso samre no na adana oba wa ha no no akọ obi wa ma wose waje no 2000 se obehwa ma nani na aya den ate ana mka kire ne se woboa anya de abeyiyi woda amase ana wose se no onim sa no onim anka onye den onnante mo bokasa Ewurade ka kire me se nani na boa na wo so no nyina aya den awu wu no kire se nru a wo de ye den esoso so no ana ama nani na aya den asen anka din wo honom ana ka bibia nsoso so a anka kola no nka emle bi baba nani ne be den ebete nanso enam se ede enipa bebre nka no kura de epede edi begu obotom nku anti no ne ye mpanipa yie die ene ne koso anti no akola nani na aya den asen edi ya na nyame adwuma na ye no aye no kure ansunsu ya den ewom ansunsu ewom pa afise me dabia me ba me kase me sambodo amasi me mfoni na so Yesu ni nwa nkwa na ye den egusuo anokwasem ebise adwuma egura ane Yesu edi se Yesu no ankasa da bebon no so a ekwa be na wo ba awurade Yesu se wo wukura wonye den wonwa wo no wonyi wo busade ma wo eliti nyame adwuma na ye no ensunsuye ewom ensunsuye ewom no echese me ho sei kampo kase ya mabie me ntonu nsuye wo ana wore ankofo atuntu me ntobi ana dan ya mesie ye damu free obi antua ladbe ye sode na pasa blo kroko a ye bie pipe wako bubi anyimle 4 o'clock yako bie wako bubi na abeda na se ubawa msofoli waninka eti nyame adwuma na ye no jeliko no aye kono ehye nkunan ama obi ba na ne yedan eka ana yenso ba anya na abeka wasama yedan a kire yen anokwasem yede yenye ko wurade ani mu na wasam na tese graphic aye kenkan na wurade wayi ni nyina yedan aba nyese bibia entrew fastia yeye mpaebo yedan yebo o se na say maye cancer pawo okay wo kina ye twa wurade ani mu efiada no pa ye worship anyimle ye watch night mesrese nyese bia ye ma ha no TV na atikoni ntina ama anye dan
ye ma nye enche se adwuma na ya den ye gyae anokwasemo ye nye adwuma na ye ena ma be se me mpanifuo yi na ye nso ye hyewurade emu nkura se Yesu be ma TV na sa ya den aba back okay na adwuma no kura ba wan we be che first no e be se se a obi a afemo me se ma afemo ache so what you say e be se adwuma no wo wanke ye nyina nke ya den TV no wo wanke ku ye nimu che sa na nso nyamemra ne de emre papa ti da bia ye ku ye nkotodwa nimu a ye bom paye e de ma de ode adwuma no ye den e be si wo se Ewurade na mankwa na mesika Ewurade ntu nipa kro no nkwam no omo ni sika na dwuma no enche first no kro na ye ba ye den ye hunu no na dwuma no nsa amfa ne ntoma papa ye den emfira eti da bia ye ku nkotodwun mu a ye bompa ye den eba mo ye wo mamponten adwuretia mamponten adwuretia na ye den ye wo esi ase ena mo se me wo TV su me wo radio su ntino mi amebubọ numbers no anokwasem said ye be ya obi tie mi wo radio so obedan obetimi afa no ma no na ena na wotwe na wukuo aye cancel ifiada nso ye empaibo obetimi atu anamon no ayedan otimi aba wo mo ye ni efra dem so foli se de bia oba ni frafo de se ye ni tie ni eni ye tie abubuafo nso Yesu dim ye sole nante wo mo ye pa wo nso wo so ewo wo mo ye pa kunu enso nya ekunu wo mo ani ye nya pipes ye wo brochire nso wo mo fra ne amadawuruma ena bebri ayedan anya pipes anya fisika bra wo ye ma no na so obede wase a wa ayedan oba bede wase anokwasem enti nyame adwuma no anya nyame adwuma a chese fisika bra na yesei esa kura na chese wo bi kura ba okura na wosuro yam hyehye no ni yam hyehye no so ana me wo se me no bibiduro ana makaka che se wo ba no me kwakotete bibiduro nti wo ba betu esika sei na ebom Yesu Kristo tumi ho odin no ano na yede sayale enti me no manini 0248 889 194 0248 889 194 0543 854 306 0543 854 306 ye no mani baby a wo bia pese wo bebia wo fra adwetia mamponte adwetia wo kura da bia ye cancel wo a wo tone a ye nto wo a wo deka wo ani da so nyina sano wo de bra adwetia Universal Prayer Camp adwetia Universal Deliverance Camp and Ministry ye wo ampobi kwabo a SS wa obosi asambo de kase dai esi wo wodi oduru ho a wodi esi fam se wo firi nkran ba wodi oduru takia si na fam amponte ka wo firi sunya ba wodi woduru sofolaya si fam wo firi tachimaya so am run about wodi esi fam wodi wo banso a wodi afranoma no na ye beje wo so na ya kire kwan amo ayedan waba ana so oba me nche kra na sade asa emfase ebetuka ebia wo bana wunya ka wo bedu mamponte wunya ka na si abeda mpo na anya ka si aka ye djuma ma ne boy 11 enam se mpa bo no ewo ho nti ebi ko no bi ye dan ebi ba anokwasem bo modna na bra na Awurade Yesu Kristo beye Yesu ama wo so ye Nyankopon na fe ye ka wo die no me se Nyankopon se anyem na metuaka na oba Awurade na otuaka na obeda yi obetua wo kama bo modna na fa wo hawo ebeto Awurade anim me so foli ayare fo amodo mo ma me wa wan no se ne wan to no obia ho ato no na nsa ba ya no ba ya pa me so foli so huna abawa wana no se bibi ha no ni kunu pa no oh me so foli enya de da fom omo de omo ma me wa ha de me ka hye Yesu Kristo ni monyam se ya nkofa pala ane ya nkofa duro bia empaibo jeliko
ya wona so ba na se ye cancer mawa na awurade aka cho se kojaliku prophet na Jericho no ebia no bi nte ye nkomo na won tie nkomo na se Jericho no na de ya Jericho no aye fapim bia awurade de maame a che se so ba na se ye cancer mawa apata kese no awurade be mo akọ ho mprenso okay ukọ ho mprenso wi a no bobo mpaye wo mfimfi ho obo mpaye wo mfimfi wo se pe afa no ba manim no ba mpaye ma ebise awurade ye adwuma na wie entu ba manim a na me mpaye ma wa ayale sa no se wani efra wani ebie kanka se wo mo ya na omo ba mawui wo mo de on se de mensa hwu mo sisi echi mprensa na jadam lati ye so enti me se ye hono ye mfa bibidu anya den anya dwuma ye de ho de ye fasting se 6 to 12 na ba ya na ye obi so ba the fasting se bompa ye ne twa Jericho ho hia obi a na kwanchi abodamfo yi ezi akra aboroso omo ba ni enwo atoyen nanso ne nyina afiri he sompa ahanom ana dwuma afire a ye bodawura enipa bebre dan etienka Burkina Faso ye frɛ me nyina ke mumfidi de kwachiri anokwasem mumfidi de kwachiri Nigeria for frɛ me sese de fusu yento nka amsemo to boase Burkina Faso so frɛ me se na adai odifo adwuma na tetsai me se oyeguso so yesrɛ mo a mommoa yɛn me srɛ afidie wura sɛ awurade nto ne nsɛm Sompa FM na wɔnsa mpagya no na adwuma no ɛnsa mɛgyina ne naso ɛfiri 15 fo kɔdeɛ ɛnu 24 deɛ me wɔwurɛhyɛm wɔ yesu dim sɛ na tv no ayɛ dɛn aba enti mesrɛ sɛ adwuma no yɛnyaayɛ sɛ wohumi a na nkyerɛ sɛ maayɛ dɛn mafiri sompa hanom na mmom na me betia wo mun na che se me ne motwetwe nkomo na mote se me ye den me wo ho enti montwa na mo nsamra na Yesu afedi o man nsaso a che fes no Yesu wo man nsaso a che se edan wo ho wo ba won ha dan ba bia opa bia otimi da ade a ye hanya ye fom wo ba beda so me sraw tuana mo bra ana wo mo a ya na omo se omo twan se obi yale na ukura dan kwa na omo de ne beba no Yesu se enipa nti na homeda ho nya homeda nti na nipa ho wodi obi bi yale a na wato omo mo yewu a wodi na ko doctor na se nyeyi a tue America na fa ne bra okay oba na se urade se nyeyi a ye be ma de wade aye den akọ ewo mo se me mewu nanso de onwa ne afunu ne ya ade hwan Yesu Kristo a wo wu ye no aye den no osole ye wo mun tue America bra misofoli na awurade Yesu obedan obeboa yen ama ne yehwehwe ye den ye nsaka wo mo ye ne efira ebete wo mo ye pa wo ebeba wo mo a ebubuafo a stroke achi wo mo wo mo a yentimi nante bo modina na ye den na bra Yesu Kristo tiase etimi sade me no ma na sa ye den atodwa bio etimi semo a montie me no ma ne bio ema me mo a mutie sompa ewo radio so no aye 0248 889 194 0248 889 194 0543 854 306 0543 854 306 Universal Deliverance Camp and Ministry Adwetia eti se wudru adwetia wodie wotika ne mu a frɛ wuni mo ho nso a ukura da bia adopa 6 ni ahye cancer ase okay adopa 6 ni ahye cancer ase efiada adopa aye worship efiada aye watch night mesrɛ sɛ enkofo mbra na dwuma no yenye dai yenyaye okay yenyaye adwuma no ye nti mesrɛ omo mo tachiman womo mo wonkran
wo mo benchene dadeɛ sofoɔ baabi a na me wo first na me yɛ dwuma no mo si wo mu humi no ɛna deɛ no ma no mo humi no afɛdeɛ mo etua na mo yɛ dan ɛba okay nti me srɛ sɛ wo bia ntua na mo no nyɛ dan no mra na awurade yesu a wo wuye no sɔle yɛ no wada ho ayɛ dwuma ɛwɔ ne mmerɛ mu adwuma no nyɛ nipa sam na adwuma no ɛyɛ yesu kristo dia bra na awurade ɔbɛgye wo okay bra na awurade ɛbɛgye wɔrɔfo tu anamo na utu anamo a kropo twedia mpa waba ne kwabam ɛde ɛtwɛn obi bia ɛmfa ho sɛ woyɛ dibɔyini ɛmfa ho sɛ woyɛ tinini yakopɔn sɛ ɔba mpo ɛde ma dibɔyɛfo ɛno ti yɛkɔ na yɛne prophet Joseph Opoku kodi hyɛmu ɛwɔ deliverance prayer camp adwiritia mpo bi bibia bɛkɔ so na yɛde ama prophet yɛbɛda ase ɛde ya yɛbɛsan ɛde kɔmɔ na prophet ba TV so no ɔmanfo a afa on tampa ɛde afura wo yare yadesɛm no ɛnya asɛm ketewa wɔn na etu kwan wɔn a wɔfa afuro awo so ɛfa afuro ɛde awo wɔn na wɔtɔn a yɛntɔ nyina da ɛyɛ asɛm o ɔrɔfo wote wo yɛ da nyoma nko yi mfama wabrabom kɔ council no trase one on one na prophet no ni nkomo de won biada obedane akire ama wo so watumi ayi odefo sompa sempa nipa no a ene eyo brayo ko ene prophet boa na etwetwe nkomo no na apostle boa ene prophet for no me adwuma TV so do so apostle boa na apostle asemo ne eni kranhye sema waka no wo so de na ne botaye kase se oye bapani no mo ye nkono no de nwotwe aka no obawi ataso asinkete se de beya ubia nso ebedi prophet free ho kono ye de memfa we ntwam okay e beba so edru prisoner but the kakra analysis awe akra yi ena meme ndamnya Ewurade ma BBC esiye okay minua no make come wasemi they say baby me draw no wo mo ti ase no mo organ ha sese no o mu nsi me fom anokwasem o mu nsi me fom kra obreso aba exactly na de na medwen ye no nti kosi buru ne ka bibi na mention me was say the law of inevitable consequences okay de wudua no eno na Sompa FM me nkoda na ba ko me wo bolga no na me hwe ne school secondary school secondary school na meant to be anko anwie no me yes me hwe ne school ama uwie me cop nsem no so kwa buruchiri me fi prison by me ba 94 nti I think 32 years ni maintaining ka Saturday me na call by me phone yi so me ko hwe ya me hwe nam sa ko dey ase me nua na me hwe ase me se Ben ani yo nua pa me hwe no school no me cause me hwe no school no na ne ko nya na kira kwan yira ye Germany na obechim so di akukrufi ase sa afi no nya ne green card na me se 32 years wo German broni krum no kire me amania wo fa mu ye no operation na wo frame won say brother doctor wo twa me no won twa me yi nti asa abie ama yache no na sika wo mo hwia ma me no me befie yayi awie emu na doctor no hu say wo ni paper no ko won ase na che ye ko che no no msa jiska no wo man fiskara man so mo prepare mo ko sinsen bibia awie na doctor no my ko won ho say nti na me kan bi say efie oh nti o sa brand dwane oso dwane no ko hye won chan ye hwe ne sa 32 good years Sompa FM na onya pepa no ntimi san kotwe manso a say afi no o sin saka ma o se o china no ne bedi nkomo nti dem kan say and of frame na say ben no frame me o say bra me fro say o ma wu ye wu anka ma anyi school anko as for o mo for you so oh I'm telling you say o no why are there so akai me nti me pa adwam susu ye no dem ye no so aba
ebi na me nsa kan so wa frɛ me te ya wote ase kan kura no ɛyɛ me de okay me nua no nyina obi ensi me okay na ya kɔ ya nimu no onim wi ase ohun adwen no wo de me Kristo a wo wie alokwasem adwen make us wo wie but so de akoma na ka ho akoma pa se unya akoma pa de obonsa be bia so ye ne obafam because Kristo no ofam di le chi dia obafam as wo suru se obafam de ya ne wan hwa obakoto ono no ntintan no okay eduba bia so de akoma pa nante se wan fa akoma pa nante afna bia betum no wan hwa beka wo ntimi mfi se wan fa akoma pa anante a wan hwe ye ntwanto so bi no anu ye ntumi nko papa mfa mawo ne mum so wa akoma pa de a de bia se krupo twede po di wachi wo ye okamafo prophet enfre komo twetwe no emfansia ene na wotwe ye beto aso sanse ye pese be du prison ho eno ti na ne wawa no empampa ni die ma mu nyina eka ho se ye bedwontem na futu semu a ene me pese wo de ma amanfo no se wona wonne wonnuanom ewa brabom na nyame atu wonsem na wo pese wo de wo munua ye nkoa ne busuani pa no bese wankoro ka wansini nyoma duru baabi wanye boy amia nsoma no a wonya aduane mpo no wadi na atade wonya bia hye na wo de na wo botai nyina se wonnuan mom di wachi nyina no obetwa amane de okwa abruchiri se namoso ne ngoma sua so okotue mu abruchiri enne memre de ya wo de frɛ we prophet futu be na be masafo oh they say futu we no the hopelin de udua no no ana obetwa de udua no o hwe me HCC ya se me ka kiro se me nua no nyina na obi ensi me fom papa Andrews oko pension onsi me fom yes man kan je say eh unua me ho kire me no asan me sika o ti ase me ka kire we ketwe your friend say jima on so abon degree teacher am che ko dan nyina obi agire yeti me ho na o pese awurade pagya ho a anya unua no nkompo obi obeba wakom bia no so tin sa meso de biasimti so tin sa ama so you see na wonu a womu awurade pagya ho mo a ompese omu bia ye enkoa no awie no omu so be ye enkoa anokwasem omu so be ye enkoa because Bible so uye ni ya ankoni bebe nyam timi tu bia afo sa adwuma mu a onu adwuma mu open ya omu a atwa ho ahia nyina no hwonye pa unu dachi asem dachi nyina eni Kristo anokwasem uye nyina Kristo hwewo wanya ama unua no wanya ama me okay prophet boa apostle boa na futu sem na si Kristo se wanya ama mi Kristo die wanya ama unua no wanya ama mi Kristo eno ntino obi bia hwe na obi bi obeba na akwam bia se adwumam se dwaso se wo ho kwan se utumi bua no pagya no firi putrum edini si mapoma so kwan ya odofo oye ne sa akropo twedi ampomba se yadom ebetumi ehirawo ya ne apostle boa na etwetwe nkomo wo brayo ko dwumadi so odofo hyene so se na wotwe se ne no apostle boa ebeba na yato yen komo twetwe ne so enu ntinu kuada no ya no watena sentem firi se kuada no komo no anobe na papa panifo bi omye Ghana panifo apostle boa okoto omo prison ho no next week memna bobo omo nyina den de ya no mo wo ho ye ntwa ntronto obi aso yes ye posu
woni apostle bu amako twantro to bi so yede mo kokoto wona wokoto wo mo no no komo nyom ye Ghana mpanifo bi tias bi ewu nyina no no eno na be me ehu se apostle asem no awoka no enye bosrim kan wo bra yo ku o abrabo ne bo eye bona pa o efrenu se esan se apostle no wan ko prison kaye ni e prison komo yako computer so dwedie emna sisia the way chira wona. Okay, ya so pass penipa no maka kiro se ye obi ka kira santiman obi kira santiman apostle set boa na ye no twetwe komo obra yo ko dwumadie so no na wotwe se ne no ye beto ankomo no so ye yaduru bunumu na faako amemani abre ho tentan se abrabo ben pa na Ghana prison omu ayede omu ko so omu kusuan nyansa ko abi so na omu san emra famebo bra ma oman Ghana no ekoyie omu na yem omu adidim die na omu suan de omu suan no bom de ye adwuma die be kuranti na dodo no asaba omu sai kokko ho da na eno na na also hwese ne yene apostle said boa nkomo ye betwetwen enso eno no kadachie memo akwamba Yeja. Your friend will say, Bra, when him kakra. Pacho, your friend Osman. Osman. Pacho, Edia Bear Osman. Abdul Rahman Osman. Abdul Rahman Osman. Pacho, we Muzamini. Pacho, Baraka de Sala. Baraka de Kadi. Mwa bompayama, Nyakopon, enia sopa papa. Medica ka se Ghana ha ubianko heaven. Minam kaye. Nenso, Sheikh Osman Shaributudie. Heaven or how can. Ono na ma recommend no. Me na makampa fa na fa wodie titia kada tie ofri hin na baye me pacho me free jache pramso me pacho mo kwa no mabe pacho stella mfuturu no sisi akura metia akura se be ya me kofie dia sisi so guso na ya atache mo awia boso na ya mfuturu kosi nkosi ko danko empanifo frefri kwa yiso to bebre free hono mo se na mo kwa empanifo bebre so mano ten any politics ahwa na akotia fa baby foforo Osman wo how ne say asempeni pa ye ne betumi aboa wo yo nana meda ase de dikan meda atiefo ne mpanyimfo mo wo adwumadi mu nyina ase asama eto aso nyina ne say eye oba bi na me wale no your friend no say Madam Rukaya me pacho wo wey Offenso Kaira me pacho ai offenso de be firi ho ba bia no odene enyo offenso Kaira na mko kuma kwada bi si enui ananya wa anase ho na matwofo mienu bi no mu twitwa nse ka no de be firi ho bia nye offenso e bia na de yentio yo me pacho obai mishia no ye Rukaya no mo mishia no menene ke kan wale asem fine yakwa wale yakan bu mane sa 2010 na me ye ne ho ade enye se ebia nchen Islam kwa so me ye ne ho ade 2010 okay na before se me ye ne ho ade no me de to abusianfo anim se me sere omo ka me pese oba no menene wale wia ka won ben me
baby a me ye adwuma na me hia no na sa wade do wade afa o yere kɔ yes ananye sa na Islam na mo ye no sa na ye no noki enti me kan sa na mpa oba na pene so ene ye wale wie ya akire asam de wase lie omba 2010 no mo ne nya mu nyina ne se ode akola be ma be wale me akola be ma no afere mi be kan no ka kire me se akola be ma no se oba me nchen ja akola no ofie na ni school ankoyi a ye be ka se wabenya wale pa no wapo akola no ada wo ka kire se mo mfa akola no mabi da bi men kan ne sa ndi dadi ni nyina mu se o kan ne sa na still anu ma ye den manya abotra ma no akola na ko school no ko wie prempe college aye me ameti ha mi nsem na wo wade ruka ya na akoda na di mfie sen mfie ni de well that time no min check but no so pa me nsem na akola na start P1 na che se be mfie mienum ho ba bi na mfie miensa ai enti sesi ni akosi ni se asema meka nyina na akola na ko wie school no prempe college aba na meka chen se fine de aduro no de minisika a mituma sa de atoa wo so enti ebe ya nka me pese opa adwuma kakra ye na se meso me ye kakra na menya kakra na onya kakra me de aka ho na se obesa ko school na wakotoa so ena me kan o ka kira akwara na luka ya me ka kira akwara na sa okay na akwara na se anokore onya adwuma na obeye na akwara no onimuma pa onimuma prempe college no wo ya kama ni school fo akora na di machi sema me nja akwara ni mu na medi hu mfaso na akwara ni nimade pa okay entende me ankasa na mitimi interview no me ma obi twura ade a me nimpa na me de abebisa no na waka ade kora na akere na ya semu akoda ne papa ankasa we ai kaira hono mu aduana akoda no akola na ankasa papa no wo ho na ni school hwem prempe college ni papa no bo ne ho modin ana school hwemu no school mu ba ya na be fa no prempe college no me ma mu de nwoma no mpanyimfo ho ma mu de nwoma no koma o papa se sisia no oba no ba bia me de na duruani enti ni school krata abani enti je na de obeye bia no mpanyimfo no je krata no ko yeso je krata no hwe ya no se oniska o de bo akwala na emum no akwala no mfa krata no nja no we politician enti obedi ache na se ni politician fo no be ma no kwan be ma no scholarship na ko de ama akwala na ansa na akwala na ko school te data no school fo mpanyimfo na di anim ba se dadi yesrew yenimu ene papa no enti obetimi aboa akwala no enje ni mu boa no na obedi hu mfaso na mo ka ya enye sa de papa na ye no ayem boa akwala no school no ampa na mso krata no mu and I'm sorry that am admission me twa admission sika 15 million at time no asa na akwala ni start school me kan sa time no kura maham ayi di wawuru atame stam me twa school fees sa twa ayi generator fee sa time no na dum so ho ente memfa ne se emua kakran ni yi an kura so ye no kura tedi ya no akola na anya yesai bo no ba kese nko wonsa ntina mu biom na yi an biom na obi tia me na so panyini bi se no mensa nyini nko school fufurum na nyesa me kase honum na meboka prempe ho na obi ko prempe de o ze yina ko hinfa biom fa ente me yi no ho besene ko offenso na mo school bi ho mo se anyway ni nyina yepe Umani free prempe college. Third year no. O faili ye no. Me sa de ni free hon ma obi ama mla ma me de na call offense. Enti ho. Ena ma me konya akwan. Eno kura no me mfa ne school data me na enye ne kwan but o muton ma me. Nso me pe ne yi enti. Me force o ya akopem se ye gi akwala no ma me. Ena honum no odi wie ye. Odi wie no otifie. De bia nsem bebre. Sensem ni bi ne de he. Sensem ne se e bia me ba didie mu nsem me mfa ne se sikasem te so da so ne ruka ya no ho sesia woni na wo sei mkola nan woni luka na tie mpachai e wo fin so wa wote hono na memete jaache na meme wa me ye adwuma ayi kwaso nte kwaso na ya pon adwuma me firi mu sesia na me dia beduru ha no enti oba ho ana se wo na aba ne ho meme mum de oba no ni sase no oba ba sesia ne de oba me okra metuma ka se buru 2 years ni
ba meji asem ni nyina koto abusia na ne obede ne nada oba wawade na abɔ na kohoma ayo ana de nyoma sie ne ayi aduane no anko a no ma sie kura mpo de adadi mitimi koduru ofen so asem a mete a mekan mitimi koduru honom no na mia mi sa simi niam anye se na ogina ho asem me kai wani mo baabi babia na mo wonda di maba mo nchen pe ama me frɛ oba no so ame me kai wani so ame ema me frɛ oba sa atam no wa wo foforo akola ne dan na so sei ema mo bisa ne se akola no hwan ne hwan ba na o se me ba mo se mo bisa ma asem ma me kasa wie na mo bisa ne se asem ma me kan etesen nso o se nko obeka se ebia nokore ebinya nokore no ho fiti ya na obi na no se no awale no on wale bi ngwaja me kai pa ampa nsama yegusu ayeka no wahai ampa yekoe saa ko ba saa beduru ba binu oba na asesa ne niema afa me nkola ne nyina ka ho na puwa okoi waja wale okọ enti de ko ba ene se meminim se oba ja wale a nko ko abusiafie be onno firi me fie ho no wanko abusiafie ne ba ko han dan ma ne direct e wo kokote saa no mo kan e be na oba so ame no ye do konframam na ye konframam ye na ye me na metra so ye papa wo ka ho me kai wani pa me so me kai o pa saa ta na o ka ho me kai na na o ka ho emre bi ko fie wa na wo beso be bi o gate no mo me kai no enti emu na edidi musa sesi akosi sei sesi ani nyina ne se me baba ya me ne wo no me first born asama hye me kura no akwala no ko school abedru jaache school we japas na akwala na aduru enti japas wono me boa me ho se na esi sefata kakra me nyaaye na eji akwala no ko school no ye gine ko duru hono a akwala ntimi san me wo jaache ho akwala ntimi san me ho afiri honom no wakọ wabesina ko ofenso akwada be manchen ni nyina maame na nitua utimi ko maame oba akwala ntimi ko fie ma wo maame na ya aduane tibi ma no e ma wo de koda be manchen e soro sesa ne ma bo wani mbesi na meni hono betimi ko fie nipa bebere ka kire me ko kan na wadi enti de wo mu ni se e wo ha na akwala no enyin sen na aba first one dikan by ema memene akwala ne ko hospital ebeduru doctor mu honom no na maame ne soso aro hye aba sabre nso no womba me ha be saade ni nti maame ne bae no okay ento obae no wone akwala ne nyina ene me nyina wura doctor na anim na doctor ne oba enti yes ana doctor ne se memimpie na meme ye bema o maame wo ha de memimpie na bibia ani a o mema maso ate ade no peso mo ye dai minim enti meme pie kotena abonten o mo che ho kakra ansana maame ne pia be ka kire me se ya nokura de wo ho ne se o mo se akwala no wanya hwite mu yare ne bi enti oba school mu honom no ho no abenya saa yare na emba yare ye fra yare de bidin di white enti na ya akwala no enti o watwura adura ma ne se me nkoto ma akwala ne ho beto no na mpa aja me de minim dien de wo mpana no ya semo minim dien na mkopa aduro no ma no ene na chi ansana me hunu se wo mpana ene na chi the same yare sa abo no biom sa de ne me wadwumam me pon ya ye bani na akola na asam sisi mitrim de me yi phone na me fra akola ne number na me fra enkokora ankasa me fra enko de me yem hyehyeme na me fra ne head mistress ro ho ena mbisa no ene omo madam na eda o ma no ho wadan o ende ho de wada uruba me fra omo madam no ena madam no kachem se Osman ni nam se wase mo me hia o pa de madam ka sanam se o madam me pa chew ade ma ye bone ana na o se onye me bone o na oba ne sori na anopa na o ka kire me se ne ho mfa no ena nye ono nko a ne yonkofo mienu ka ne ho no ma ye miensa ena o ma o mo kwan se o mo ko doctor to mo ko doctor free anopa ne nyina be pem sa atam sis na me kasa no o mo mbai o kan sa ndo o kan sa no ka kire me se enti me mfra me ba no se ba bi owo bia ombra school no se wamba school no da abonte ma de eche no a wayi ne ho adi madam ne kan sa no wakate me fada me gino sa na afiri me hu de me nya me ho wo so enti me fra kwala nla na enko na me de ja na me frɛ me ba be ma no o mazi ho no na o fae to o fae na me yes Ibrahim eti sen wase ye na me so sorry ne de hodi wa frɛ akwala akwa onua no
ɛwɔ school mu hɔ wase da bio na m say the whole day fe no maka ya me friend no so a number ne nkɔ na o say ende me ma ne friend no nhwɛ ta akola ne kan sa na o ka ti me ankyɛ na akola na ba ya na nkasa fa phone no frɛ me obaka se de na ogina ne nkyɛn a o mo kasa na o fa nipa o phone fufuro na o de frɛ me to frɛ no bisa se Aisha ade o wɔ henfa na o kyerɛ me so hospital na me se henfa na o kyerɛ me ba bi o se pram so na me se ho na o da so wo se an ende twɛn me wo me ba hɔ ampa bag ekutam saa mfiri adwuma ba me gyato na me saa fa akwan na me kɔforo ka na me kɔ pram so me kɔ am kɔto yɛ so ampa dadi na o mu nyinaa wɔ hɔ nipa bebree wɔ hɔ ma me panyini pa me kɔto no na o mu nyinaa wɔ hɔ ma me kyem saa no papa na o mu nyinaa bedi saa line no so be pem saa ta ma me beto mo no na o mu da so wɔ hɔ ɛya no korɛ na kyɛ sɛ wantwantro ne o saa frɛ school madam no ente me saa pie saa frɛ school madam no sɛ anokorɛ asɛm a wɔka me ba hospital ma beto mo na o mu da so wɔ hɔ ana madam na mika che madam no say sa na aye dia me menja no ho kopim so obenya ne ho ana me na nyina ba school mu ho ntime sre no a na madam say ma ka sa de odamase me na akola ni nyina na te wo sa before so mo ye o lab test sa de na bo anajo 12 ada die nko a say sa tam na esi a chinchenyi system no ente ye nye ayi biom for ye yi folder biom ji say computer so na mo ye bibia kana obia ko hospital no apamu a me kam kiro anaju 12 ade ache ne nya akwan hwe no ai 12 asala mo ye ne lab test na wie lab test na mo de bae no me kura de ka ho de ka ma adwen ko ho na me wo ha na madam ne ba ko e bae o chinchini o mo kuta folders ne so oje hwe me so me te woda de minima de o banko school ba de ye me ne se o gigi saa no ena ma adwen ba na me se ende saa na te de amagye akola ne folder na hwe ade koro na nanka megye ya adwen kakra me so me won se nka meyi fun no matwa me twa me kwa me koduru ba bia obi onima de na me so me de ama no wakan ama no aha saa na ka meye no ente me ka so mfa ne de ne ma me no wa mfa ama me no wo de ne nsa bonkum e de krata na akonachi eyo ba no me ba no adenti no wa mfa ama wo ente eye saa no in fact man kan akola do nipa mu ho na me sori boko na mpia abonten ti me pia abonten no na yesa de me ko Johnson me pie na me ye fast ba bi o mu ye lab test na ya burusan so na me ye fast na me sa ko foro ho ti me ko na me ka kire o mo ko sere o mo se mpacho school fo ma ya me sa firi asisi ai na me bane ba ko na sei ni enti na mama di akira aba ti me pese o mo ma me hunu yare kura ha akola anya sa da bia me wa adwuma mu a ne ya frɛ me mama wo kura no me hon to me enti ade ko di e ha no enti na mama ba timpeso mo ka de kodia o ma hunu afa akola no yare e ha no enti ogina osa no hwem nusa no wase daddy oba na nye yare bia o e ya furo no wafa onyem wamo abregu bada o kan sa ogina osa na nisua tata me bet mini hweye enam koto da o ma ase enam sa pie enam ba enam sa be di la no so tena o ne nchen sa ate se de menti hwe timitwa ena kiki mi na msor sana honam sa wura doctor no nam ko bun ko to ginam ka kire doctor nte se timisro akola na ba bombon dia na hwe de ha no bia na ma menhu na doctor no ti me ni problem se me ame wa ha dia akola ne be wura mu a me ne nyina ambra ampa akola ne be wura doctor na ni mu no a me ne nyina na koye de koye ko tena ase na doctor ne hwe ya ebe wie na asam kro na omo kan wo lab ho no eno na doctor ne ka chem eno so bananyem so onyem na omo hombra no enkyere se omituma yinyi nsen da bi omo protect na ama na yeden e de akwa akopim so obewo bet senyi nsen de aban ma kwan na omo yinyi nsen nti saa na ombe ye no eno mpepe nduro ma akola no eno se me bafia omutumi fo pa se me bafia ma me nya ne kai men krokro no ana obewo banana ma na omo ka cho so yo ba na be ma onde ho de omo okay se be ma kware ka between na krokro no se de be ya obetuma aboni pakro din a kire me ampa ye pie kwa ho me de saa wan boni pakro no din ta me so ma e wo fe so ka yira ho aha jaachi pram so ha sam na me ni se be ma no wo fe so ka yira mo offense ka yera ho a osam ho free obi order board otimi free ha ba bia me so me wokura ne school no kura ben o se bibi hia okura wo mba me nchen o na wasam ho afiri ha no wafurka no wakoka yera aye be ma no ntia nye sikantia mo sikanko ma me no susu hu enti ka wo ma me no kura nka frɛ me na ka chem se asamasi se ni na ya na oba ebe yi o
wankasa nkyerɛ me da ɔbaa no wasa yɛ aduane atwa bi ama na de akɔda boy ne nkyɛn okay asɛm o abatan breo na sɛde asante nwoma no bɛka kyerɛw bata bia social security ɛne ne ba ti so po ba sibira na dachi bi ka wono ankasa ko anye mobɔ ɛwɔ o maame ɛno papa se o mfiri ate asefo asase so ba ɛnoti asɛm ya mama ewura ho na adwumire pa afia bo ahema ka kyerɛ me ɛyɛ me maame wanya ne ba bi ko sɛ ya ayere ho na dachi bi mini ho a wa anye mobɔ me ewura ho adwumire pa katachi sanuate 21st clinic ye sciatica expert of ye kotu yade ase kose yade sciatica yade no sa sciatica na wo ye hwe ha ma sciatica no sa yade no eso sisi fa osire bukusu na akokom na akwa kusu na si twantrim yade wo ye hwe ha ma no yade stroke de no ba bagim e ne sa no ba break akra pa orofo ye kosa sciatica yade no na famfiri ye so na bibidro so na sciatica yade no 21st clinic oditu ase yade bibiri biada ye fa koda 21st clinic wate na 21st clinic oba ye no emfie dunio 10th anniversary na sabri wodi omo yade pa baso body a omo age wa bibimam ane Ghana ne wiase kwasibro ni krom no nya asem ketwa efrise ne nyuma pa ene de no enam ho orofo laboratory ne scan fidia wudo pi na 21st clinic odi ni djuma siat massage no so ye adwuma pa kuma se ahwa overseas o adabraka wane Sumpa TV Sumpa FM na wabro sakro mu obo aso behu wona wo ho enkransuane kranza tachima 21st clinic yenko ni kotu ye ho yade ebebo epa enkanka ene siatica no 0540311311 0540311311 Father Martin Seba Mr. Roma Father Drew odofo Drew baby atu se kidney na waye mrepa na ama no unase nyina tatai untumi ennante ya na abrewo so don sa emia unanu eso a utumi se atompa odofo Roma Father Drew mekanforam dia mawo nyojo ya district no ha pa honam yo ya waye mre pressure no have wa diabetes no so sa ya de kwankro biada wodofo Father Martin Seba Mr. Roma Father Drew ye nunum bi ye mubo bi ye ntwitwa bi ebetue ya de na se na wode amaye pa 0247919122 0247191922 Father Martin Seba Mr. Roma Father Drew adodo no afre no na make am from dia mam orofo no Vigi Studios men kan to say kan wakoma to ye muate sanse se open kai dum se ye photo na dachi bi wayi di acheroma video fashion video nim obo so play na no mata yi no ase no na omu hwe ne da ye mu nyina da ukwasi unana owu ye no ye kai dum video no Vigi Studios obetumi aboa pa orofo se ye Ghanaian from na wu shoot a no Vigi Studios obeboa kwani asa nyina so yenko na no Vigi Studios omo ye enwoma be kon kan dia ma Malam Abbas enwo first Kokro Street resope eho na be hu no Vigi Studios yemfre wo mo ahoma bu so na wontumi mo akwani asa nyina so cameras awo no enya asem keto akora 0574715778 0574715778 no Vigi Studios say men kan to say bra no be boa opa OCP fertilizer ebo na nanoma kuafo emomo no bae no so do so no otimi ate na bribra e OCP fertilizer na edi sa adwuma na nanoma kuafo afra se omo boka no omo a epe na mo boka efri se jakwa pa edi adanse se fertilizer na abadwa so OCP no aboa pa eno nti no se lo si boka no afidi wa mia wontadwam se OCP no anam ne bekro odofo uko agrochemical OCP no busa obenya bi wate ka odi ye nyina na OCP adawroma obetini nyina efiri se akuafo no ankasa agya tuma enya asem ketoa yenko ni kopɛ OCP fertilizer ne bi de beboye ama enwoma no nyina so enyo beduru wura mu ho no wani ankasa ene begye tago heba mission capsules yenko num bi wate odofo medical catch bi asema nyina sa ama me ne wansa yade nipa benya bo na ye yade kru ya bema wontumi nyina so ye wodi hyemu ana adwo emar bi di dwatam obi bedi afa ho am wani atimi abre se betumi abre mpeme pa na hyem na ewurom tri pa de a tago heba mission capsules na make am fonam de ama
atenka no wɔ fam libido no so ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛma infections ahodoɔ bia datago heba mission capsules yɛnom bi ne bɛboa paa baabi ɛtɔn nuro tu nuro wɔ man gan nam bia da wokɔ abenya tago heba mission capsules no bi atɔ 0243228296 0243228296 tago heba mission capsules ebetumi edu akanyina mu paa ɛyɛ asɛm ɔbaa type ne bɛyie o na nso so enkoda no ya na omu behunu sɛ ebe koyie no ma yem from so no na akachi kana chetie se no oba na kasa oyire no wei o fenso kaira oda so ne ware men nete me firi ha ko hodi a o ja wale ko ye no minuanom wo ho ana omo ye se omutu anamo akopɛ na kira kwan akopɛ na kyɛw de na ba fie na die ti no odi ja awade no no die menima de tituru a wɔgyina so oyi ni nyoma no kɔka kyerɛ na busuafo se die sie ni oyi ni nneɛma kora mpo saa de ne nwumre na me wɔ hɔ ɛma me fa afɔmfrɛ me bra panyini ɛwɔ dan mu sɛ mesrɛ o sei ni sei na ɔbaa ne yɛ bra panyini bie na no ka kyerɛ me sɛ menjae na wontimi nyɛ saa ɔyɛ saa wontimi mbɛn no enso be wi akire wa ya boro saa na me bra panyini da so teno ahwɛ ha ɛhwɛ no sesi a me kasa me ka kora saa bra panyini nneɛma a wɔne ɔbaa we wɔ mu na wɔno kora tituro ne nuanom ka ho na ɔbaa we saa ne nyɛ we a wɔn didi machi no die ne ya ɛyɛ sabio me mfa ne sɛ ɔbaa wone ne te sɛ bibi besi a ɛnam momo so mu na mo ka support no ɛnyɛ de me bɛka bom ɛna ɔmo tie me de me nuanom bɛka kyerɛ ɔmo no ɛna ɔmo tie nuanom ai ɔno no papa no me mfa ne sɛ papa no me papa aka mu wɔ north ɛna ɔmo papa ɛba north wɔ bɛyɛ me papa yiwe no ɔsɛ ɔno yɛ panyini to ntimi nja me a mayɛ janka no ɛna ɔde me free north wɔ ba ha ente ne ma na me bɛto ɔmo wɔ ha no menim sɛ me no ɔmo nnuafoɔ aha nte ɔmo nam ka sɛ nnua no na sabio mehwɛ ne yɛ bi a ɛkɔ sesia no a me ka sɛ me bobɔ nsɛm bi wɔ ha no sesia ano ɔden ma me fa de nnua no mo ya fa ɔbaa we ho ɛkɔ bi so no wobɛtumi anya adwen bi sɛ ebi no ne da na asɛsɛyi ɛhɔ deɛ fada mentimi mfa tron to no so sɛ ebia obi ni me yere ye bibi obi ni me yere ɛnde mentimi nkasa me hunu na makasa me kasa asɛm na to no so but asɛm si a ɔmutie unuanom asɛm kyɛ wankasa wo yere no no saa pepepe wona wo yere na yem te sɛn bibi bia wo hɔ deɛ ɔmani ɛna metuma akasa sabio ɛne no kora nkyɛn kora no nansen ayi bi si ɛhɔ no kora twa mempoa kase ɔbaa mene ne te sɛ wo nua ba afiri mu a bɛma wo ne ɔbaa te na sɛ ne nua afiri mu a ɔbɔ amane ana wɔn ka nkyerɛ wo ɔbɛbɔ amane wɔn ka nkyerɛ me da sɛ wo yere kora wu wɔn ka nkyerɛ me da kɔpem a ne kora me da so te hɔ a me kasa yi ɔbaa ne ntimi mbie na no sɛ me nua aka mu da kɔpem sɛ me bra na me ka na asɛm na ɔde kɔtu na nim saa tama me ne wo ware so na me bra no no wɔ ni ha no wɔ akontuom no wɔ ni ha ofura akontuom na bɛto sɛ yɛ wale yɛ bɛsɛsi a ɔno ɔbaa ne yɛ fan kyɛɛ me gime ne ma yi me nneɛma si wɔ sɛ ɔbaa wɔ nsim ma me ɔbaa na san me nneɛma ho asi nneɛma ɛma me baaba ya no so saa asi nneɛma na wɔsɔre asan me ho akɔfi kasi mu akɔfa me bra na me ka na asɛm nneɛma bɛsi a hata wɔ me fi tie sɛ wo pɛ sɛ yɛ den ne ma wo na me de ba ya momboa na me pɛ sɛ de bɛ ya saa ne yɛ wi nyinaa no kwan ɛfa so a mudi yie bɛto yie ama me na me so me ho atɔ me nti na ama me di dwanto ana sɛ wo so wo ha adwen kakra nti na ɔbaa no yɛ saa na dwene ha kora de obi a mente wona dwene ha bɛn ɛna me ha wa adwen kora no a ɛdeɛn wo reka na ka no kora me ha wa adwen a saa diwe amaka ne nyinaa metumi yi nneɛma sɛ wo sɛ sima ma wo nsi wo susu sɛ wo yere no ɔdɔ ana wo no saa ne nyenum no deɛ ne nyɛ na ɔbaa no wom no ne saaseɛ no ɛnyɛ saa ayiri no so kyerɛ me but sesi a yɛwɔ mu no ɛna wɔkyerɛ me ne nyɛ bi a me hu ne sɛ yes okay producers mesrɛ mo sɛ monto mo sanfrɛ ɔbaa ne ma me ɛyɛ asɛm o na wo yusi na nwansan si a ɛne yɛbɛhu de ɔwe abrɛ wankunuma ɛno nti Abdul kamakoma to yɛ wate nyame yɛ adom a ɛnuru ɛmfiri ɛnnɛ ɛnkosi ne da dwoada no biribiaa bɛyɛ kama
se oba no obo abrabobɔ ni bi fa wachi nti na wo ho nye na kono anase ompewo a adwuada mema bible no kwafo ahwehwe mama wate na nwoma akonkai me ana meka ma asem awade ya adamfo nwia di nwia se awade ya adamfo die mu betumi ate eno nti na Ghana awade ni bebre sofa nanso mu nkan enkyerɛwo enkoda ni nti na wote awade na se na inwardly no usunsum anka se ekun tika wakoma to ye mwate na oba no be mo ne nyem so o kyerɛ wo be ma no mahunu be ma no kra sabio tafura che nipa de yemfa yade ensere nipa na wono no anka se na onye yarefo mso wa ko school yesi takrade odi moto 2 times ni bia mo de chadu ane nam no na odi konya accident ma ne hana bu wona ma sei kwase no hwe wo musisi mu oden sa ankrofo no ye no mo fa oyire kura no awade na yebasa wo musisi mu oden pa hwe musisi mu oden pa oko balance se ya asem kesio kokote be ma hwedie ye for 5 minutes we be found te ho na ye konko ye nim wo musisi mu oden ya mene nu kura ni saafo no je dia sisi mo den ko ma kwakuwe saafo musisi mu oden ya menye pia nyina na mpopa me anwere ho dia sisi mo den wo to first na sisi mo nyaden eneni nyaaye o nka hui mama nyama o kwakuna da obi ani ko ma kyerɛ obi ani ko ye nyina ya mre nka hui ade bu an to se bia nkwa nyina ne ebua se Kevin mu na gyina so Kevin mo koko se chigwa de se wawu so ai den yo ko odi fufu na mse nye de nyanie ya gyina so wa na wa so sire kwaku asem ya asem we don ye kwa wade e wani jim ye kwa wade e wo sa no ma ya metiti okay asempa wo na opani ye ibibia huna no ne kan yere tuntimi nwa ya ni mu adwada be wai se wutie ne nkomo na bibi pa ho ha no a wo dwene ho adwada be wai yaw woni oba te na osesa no ma mienu ana amiensa ene ma ne sesa ada se nurse baby so what is say ne kure o suro so oba on pacho mu fie mutimi wala unwa wu a unwa bitimi ware wo yere mabu mo trap no okay dey try akire ya mamande adwada ye be hwem yaw me se wo no oba ate eti den na wo no oba ware e da bia me ka on kemofo kura de mo nan ka se be hwemo so ko de we kemoni ba e kasa ni kunu a brene ho ase o de ade ma na de wo so boni mu ase ene den de ne fi so bete bayra kuma se ukuna wade o se getting to a say 1 year say baby oba ne te no onko e de ne si ye me ka wa ka asem bi ofie ni wa asem aba ne ye ka asese se o ma ansa no de o de ba ne sa wade me nware bi mu ya wo ba ka cho se me nware bi mu a enya cho e wo nyina so bi a wo gina one oba wonim a chawpa na wo bu se bibi se oba no ohwe a wodo no ono ne hui ade a wo hia no a ye wodo na wodo no ya so ofuru nche seconds na wo di akire hwe no bama bia wale oyire bia na utimu se wonya oyire mfomso wo ko a wo mu na wo ko asebo ne na moso sebe won kaka sapa nkyerɛ masafa ho adwen oba no no na gede ba sam na aba ensam opa bama wo mabu ni sebe mpedwa so nya bama bia e won reason ti a oba no wo yesa so obati na mu tu aka ne kura on ka ne kura mi de bia maka enwa ma no bi won bama te na office e wo no na do na sa ka kire bama ne waste the time because mo nka mo ntia se sa esi de na bama wa roti baabi no so te baabi ade ho na visa ye je visa na eko ofre so ne kumase ye je visa etedu na bi wo ma so office bama ba wa ro na wuntimi ni bama chi ni nkobo bra baabi wote de a mesraw eno kura kasa oba bi wo bia baabi wote odi dwuma bi wa ekoso eti ye kasa ebi akwasi ana baba unsa ha me di dwuma bi wa ekoso se me kasa be firi akwa bi a ebeto sine oba aboa bema eboa me fie ye kama na wukuru na tia se me yire the respect amame it is an te da mentia se na mo weekend bi wo wa ya no kwa ya na edo we ri wo ba bi na weekend bi a wukọ na se time ba so wasa ba na so e wukọ aboa mo mi enu re aboa mo especially be man ko aboa e ma ho he ha o kwan bi so
Number ko ba bibi said they wo kan say matrase so many years akwara wo ne ba wade anya ne ba wa hwe no ama na dru ba bi ya say they abanoma si ko no e be hadwe o because na no abanoma ne maame akum se oba ne kunu wakuno your stepfather no the stepfather no wakuno eti se sa no mo e koso yi se be koso sa se we ne se okofo oba ne se bo oba especially ba ma nyame apata ba ma no awade no onko eti ebe sere wa hwe oba yi oba ma na dru ba bi akore mate sese ne nsem ayedu on edu me bi a yen kai ba bi kakra edu me bi a ye wa ba no ma bi wo a wono ane fada eto na so ba hwe na ma na dru ba bi no ya onya sika no de akoma na yesi moja mu odu ni aka na sa but man bi so yade e kai sa na papa ti ase ba me stepfather yi e na hwe me edru ba bi anokwasem etika wa kura banka wo kura na akasa cho mame enya ye papa ya ke bi anka manu sei enti jade we na fa respect awale jaye de emfa fa so bi ama ni ehu mi de bi ama kam sa awale jaye a ewuo wom adwendwen wom ofon wom osun wom no jaye na ko ba bi ne ma awale jaye ni nyina so de ye support se jawale ye ni mbu bititoi awale jaye na ma asabe entam tutu e me ya me nyini dru ba bi na me ma me na me ni no because of our guy me ma papa ka che ma me say what den kran nya be kwa me de o ma me fa nko ti me di mi papa chi sa eti me ma me pa na me ni no me anam chi ko we ma me ni nya wal jaye ti me wal jaye nsem except to say wal jaye asekan wom eburo wom atem didie ne nsemfon wom ba ma mu ene oba mu sa na obekun ko de fo su na ka o se me ntra ma oba ba ku mekume na ma mpempem nkosie me ntra ma ba ma ba ku mekume na ma mpempem nkosie me aware fa nko ba de emmom ye ko aware fo ani je sebe ya be pia bonte aba obeba oyiri sebe mpredua sa enkramofo ma no abonte na bi omo ntale hyemu no sebe hu omo na ho ba udu fi a ema na sebe mpredua we udu fi a ba omo bo life che baba wodem ni kan kitu anyo mo hwebi eno de yenchi short ase eti papa yi wotire ba bi na wo ba oti ba bi eti ahofa pa ne sebe mpre akono de pa hu bi da se oba ma eti ba bi if oso fie say 3 years. So ban be ba ako tesa 3 years how. Na kada bi wo kra na ka wo bai. Se bibi ni akiri a ka wo kra se be wo faka na wa ye aduane baba na men so me pese me baba we bia wote. Na ka balance na ye fe. Ba wo de wo to ba bi te wo won de te bia se be ma na eba. Na de wo ire wo kun de ntu ko be bia no so te da. E ma bro no so hu sei bia baba se no so wo yire anasa na yire ba wo. Na nya fe. Eto mata ye sad no ma ye sabat ma ne mema nyina but na oba de na abantira eti ya me de misusu se opani asempa wo ho a ha na dwedi na dwe mu dem se ya amoa na no na de sekantwen ba no amafo nteni ye ne ya amoa na ya ha no eti de obi ase ye wa animu de ha ne pa meka si na nimpi oto ye na dwe ye ne se ne yire no akwan ye ode ni queen fa so no ai ada se ne na si baabi ya wadu baabi wo se wonde wonche no na hwan na sebe wo ko ba dwama o to se sebe mpradwasa ene na bibia na sebe ansa na bon so wo yira ba dwama mu ache no na ye mfie bebiro nya dade na hu no no etimeme de se babo no kwafo ho de nyame adoma Monday so be ye nhwemu aka ne nsem on fa no so nka ho ma won so se mere ne de wo ye no because oba sesa pe most of them no na ne si baabi ya de obema kro na wakonya wa yama no wo me ho wa ne mpaso ka ho so sika ka ho afefe de bi ka ho ebi a wo de wo nye etu okochi obanya da position sa ko gina ya na wo bema na na no wo ye samai kra ma no but obi na no aka wo so de wadi ka aka cho mre bi ye ka ho asem wo se maja wade obema bi anu oba te 12 oba se maja oba se maja no masa fa nwadwo ko bi so obate wakoma tinyame aduma Monday o insuro ade ha obia na be mo akoma aye okay no brabeka ne yen nhwemu ma ho na cha oba bi se wo nhwemu na se ne kura dadi a wo okay ne kura na dadi masa wo to onya umu akokora ha umu akokora ma wale nkun na so obekọ a onko so obetra sen so onye na dwen ye ne entra sen asundie emra na mo ba tietietia okay ewiasem sem edoso masema meka kira branti minim no bato asori ne dua so eduru ba bi ne wanhwe yi na ahokodi odobi no ansa dansa iki wadwen no a eno ne mama emadi ehu no
media me policy am de na ma na wade no wanka say adamfo emutimete Nyankopon ya aduma ye no yire ni bedi nkomo ye beto ensa afre no so obeba se wo ma adwada ye beye de beye memingu awade awu afidie so da beto ofen so kayira wade no adwada menya agu no se nyoma ma edwendwene wo ma adwene mu ko bam sa de a be se ntimi nkonkoba se me yire no ma ye ho ade na me papa nwua ba na asem na wutie me papa nwua ba me ntade e ono de ye beye ko tu bi no ekosi ema samna ye hwam timi kom na me de ni gu ho me so na me bo akoma ehimfa ne kasa asemwe agye so ofen so kayira ya wo kasa asemwe ayi bayi ayi amuku ayi edri ho anwan ye friend say na ntwie wonu me ba wo de ja wan kama ma me nkacho mande me kacho me ni di nkomo ho be mo wo fi asebe ono na ba no mana kura na wo hwe no la say oto dwan ana this year wato na ntwie me bo na chese Nyankopon e de akura na ekwa ni mu eye ne ba no ne bena ba no man boy no hwe no Prempeh College no last year oto dwan ena we wato na ntwie ya ma bi anwe dabi ma ya ma ni bia ya ma ni bi we ne mumu no ensamfo na ade e tan wo mu ni so no be ma na seven kan ne ba to na ntwie wo fie ho na won na se nketwitwa etra ho twitwa ma fa we kwa ha ma animunyam ba no na nyire na kofre be ma fofro wo fie to aso onu mom na bagya enam na kenten so twitwa cheche ye hwan ya be ma no ye ne nyina na ati area so awale awon ne ye onu ne na tifi Islam mu no wo be ma no wana betwa wade wonu so ye be ma on na tiwo na aya animunyam o che na ade ada na be ma fofro dabi omusin sam ne nsuru mu nyina ka ho o ebra de Nyankopon nti ka ni munyam no so baba ku na ntwie kadachie baby enwoma keka kono adai se unwu ya onim de obenya sa wade nge mfanko heaven edwada ye no yidi di nkomo oba wadi kai kasmeja wa kwasa abana atete se bokra wo ye lucky na enwu ye eye wo baby wo hwehwe wuwo amafo bekas wa anya de to hwehwe wuwo ento beje wat ayakayaka de wa akra bekas meje me kwa me nware biem enu bi na wo hwehwe wa akasa ko afa akonwa tena wo danim ne tu ho fotena se a so ba we ma nware nkra di ne besi me kura mene ne wo ma enti se me wo me peno odobi wo mkura no a me mfa me ma no kura nyenka idum ma wo ba no wo yesa no Nyankopon betu bibia afiri mu bede ho adwuma yi nyina kura bekoso sabia ku sabia nyaado se wo fa wa chikura wa adwuma ye usika se mina kura nya papa 0554931930 Joda nyame ya adomo a Bible no kwafo beba wate kan wakoma to yam 0551931931 0548931931 ye fa ko ba ko mienu bi na ede ya no a Joda asembesi o ele ye tie Obume kiamo ba ya Josu atene donya na mebu a edwada ni do diresi oro be ma le awu fosu ni o fosu akutidi oba no so do mpu na de no so mpro eti na no kana na agwa no hwe no tini ni na wi o ba bi bedasi okay oba pe na day no so mpawo hwe oba tete bema oba ha bema ma posi ni watutu tei ene odefiase hello majo so yetie o so the name okay minimum right kadira no se wa o to ni no no don't you na kisina muka mutiki sose so pena se no mavuno o de pape vai distina munano se no macho gosta problema okay 0551931931 0551931931 0548931931 ya ho na ye benya ye betie nso a wo mo aya na wotu ba bia na oba bia befrew na oba no nim se wo kunu ne ya befrew se so ye kum na ntwe betwitwa mame to wanti mu amu se oba bia se na wo kunu wo ye dan ti
o edu me bia nipa bi na soso e je takro ejam o hwie nyansa o ya box no oba no one ni kun nete ena mo ba to nantwie ba ma woto onko onya akokora onku tapoma ena wo ya watra aba ho se me so yakum nantwie na betwitwa ma me etu wanti ma musansa na me de me obefra me de na ukun wai ofeso kaira na asem betimi anu modern teacher say wo no wo so de oba ya cha betwitwa na ko hye nipa bi a wanyanka wotin twitwa na of de aba ken because of your ohonyo kedu be bia ye na nipa nso ye befra ya me yakọ ebibi no ye nhwe nyansa kakra e wo no ma bi ho ade bi ho obi befra wa busamu ye menko okay mesre producers say mama ye ni oba no eni nkomo mu invite no na nanum asem a obeka no isan say ye tie enkwa de ne antie owu dia ebe den say betumi agyegie asem no na asem na akasa animu awai kra dada na nso so no enya nduru honti ene empese bebie nwoma bie ni so no edadwo ada asem besi afidie so eno nti mama yenya abrante no wate yenya bababa wana ebetumi aboa ye ko Cedar Worship Center Cedar no ankasa no ensoroma no tumi bie bo so me so sa ohun ensoroma no me kura de me friend no okay kwanta ye friend Cedar ma menwumere me pese mene ne din komo be Cedar Worship Center oni pase oni pase Debbie ana tuwa na mo be yo wono so no kwa se bu bom se yes enya ba bia se be ntwa sa kofa ma jibia e fa pa mo ka ho si don fa o ma ji no pa no go Cedar da ko ye be kwa ko ye show na free side studio so da ko ye be ko na sorry enketwa so fo enketwa no so ba ku sei ba ku sei ne de pa na minim ne de aha ba ku bi minim say you no ade akokọ ba ko ne de pa ko no mu di adanse a okay Cedar so for who ya po Cedar Worship Center na di nyame asema emu hwampa eba nyame adoma wo chena first service Cedar